wabramo. Otumwe au wabramo. Oya mudenio au wabramo. Oya mudenio au wabramo. Umani dino au wabramo. Umani dino au wabramo. Otumwe au wabramo. Otumwe au wabramo. Oya mudenio au wabramo. Oya mudenio au wabramo. Umani dino au wabramo. Umani dino au wabramo. Otumwe wabramo. Otumwe au wabramo. Nice GA. Obusia mayor wabane die nkeye eja kumasi mayor ne nkefe but nisim bi o kekan die like me dwine ho bebre me dwine ho style bi me ntiase yi ese ne sen untia so mayor untimi nya press conference nka say obi a be ma adwuma de bi e be bo no me ne boys be bo no like that just a mentality na emre bi eye bobi a saka kire president Mahama say asantefo de wan bu o mo a untimi en control wo mo sa mentality na mo de na but the same show say so ya asantini na say wo mu so ya asantini na say wo tirim say ukoto maame abrewa bi so wo to na be bona ye twen why now ka say me say the obi obadi kukukuku be ye me obi onti onche nti ma me fa sa de ne ma minim say me yo de nka oba yi wonim say market be be de ntia na ye maame no me ade wo kwan ho a mo to ade ni nyina problem ni na central market ni like it has been our biggest challenge for the market bit say Krofro market a biggest market one of the markets bit me supporting the central market by now yenye market in that so me oba enen kam nim say eno ni ade anka obe sisu kina na obe shemu kina say kina ne kima be die market ya yenwie nyina ebe wie say de be omo kwan ho ni nyina abeko ba se piefi wonum say ye de me de mini ba bia me de obi eko nti ye pam mo a ya pam mo no entwe that means that you are promoting violence and ye massa kwan we will not give you that chance untimi mehwe say emre bi enyoma bi na etwa mu amoye ye no ne ye makwan sa si asemi se ubeba ba be ye bibi po a ya de ebeja legacy mem mefa sa atete nyoma na ebebuwe eno ka ho bi ntina ebesi ne sa ya wo da so hye nipa ne bebremu eno because obi ho ma ye see abode ma me Rollins time enu ti na nipa ni bi da so di mo ho ya so sa de sa bro ne ba bi ma o fa na ho gro so this time around onye obi ana se say the first ni abechi obi ni abon this time around wo ye sa ye ntwema wo ni e be bu obi no sa suban no na wo de ba dia wo be contem e na me ne me boys na me yo ne boys e ofe kami minim se nka adwuma wo ba be ye ene sa anwoma no e ma mo nkata nwe mo sin fantom nkata mo nim se de mo pass anteman yi na mu pass anteman yi wo de ye wo ho mo mebu ye maame mo why mo mebu na ye twen mo sa suban na mo de sha ase no ye nti ase ma mo nya sa emfa sa suban ni metete ye maame ana ase ye papa no hwe se market be brio ho no ma ye fine nti upa nka hyebuki na se ye de ya bai ye ba be hwe se market wo kuma se a ye nwie ye ni nyina ye be make sure se ye wie se de be ya ye pam se ko na wa anko a eno na wo bibi ka ba aka se ye ni ba bi ye de o mo ko like how bra adana aka sasa wo kan se mo yo ya sure se wo be chade na wati mi ade wo ye wo de asantima na adi di agro asantima wo kan asantima e moja na oni enya ti asemi anytime bi wo kan asantima wo ni moja na enya moja na oni be di akopem wuda ti asemi ti o feel se abusuan de mo yenko tie ni nsem wo kan ni kakra ye bai beto so de edika ne se meka mo ho me ye munua centroni ena madi manager nso central adwuma no mu ena ne yame ado ma be politician na mampanyin ni sante hina da roma ya de kumase ahye mensa se mehwe so ma otumfo ye ku esi bi esitie enye de ese na efata nti me frem ha abre ni abre enam se me kam ho nti no anamon bia mituo no mpese me ne mu na etuo mpese me de me kam ho na moboa me na adwuma no me ne mu nyina yeye na ekuo no ekodu ba bia ebe so otumfo ani sese ufa kumase a ba bia be fa bia efi na adokro ye ti mpese efi ukwa de ekọ no ya sha ase ani etu efi no ho anamo na yeyi efi ho
ti ukwada me say me panyifo ze ka yen sha semfi ufi asafo liver run about o efroba asafo integrity na anwea na efi ni ngwa na fifi okwan no nyina no ke enyini nyina mfi o nenka ufi waye ko no so o de fa Grace Baptist so no esane akwaye ko na nso ne cars ne keta efifi o no efi ho nyina yin fi o koka gata na ewo ho na achoki pa no nke fi ho nyina yin nyina fi o obi ba na okosantene wa no fa ti se obi kosantene ne fi ho sa ense na emfata eti yentu ano yeyi anu wia yenwie ye me ti se fi kofo no chi round about ebe fa zu ani ho kopie adeshima ho nyina ayefia o se yi nyina adefia anumu no ana mi gina na masrem se mo dawro na mo ame na woni a ka kwan no ba ku da bonkum ba ku da fifi ne mo mfimfin no o mo de ade abesisi wo mo ton ade no yen kan jo obi amfiri o na no me ma na wotwe efiti na akoka wukwada na eda yenim no Easter echi no saa wukwada ni twema obi a woto wo hye mfimfin bia wo ya ade wo ton ade ana wo di dwa ho no mempre omo wo nchen me ba so menya ma so sesi a eti mfimfin die ne de obi amfiri o hello fm ani mo mfimfin o ni nyina obi a wo kwan mfimfin bia wo mfiri o ebi makoto tie rim car rim eno mo de dade asisi so ena esi asphalt so car kwam eno mo ton ade eno so me mo na otwi menu fi ne se obi a wo dade a car rim a wo dis esi car kwa ko ta so asphalt so nkwa na wo ton ade a wo ankasa pebe bi na fafa se wa mpebe bi amfa na otwi menu twema me nka hwe wo be kofi anajo be ba no na tie bia ni rim bia ni adu ba no ma scrap for abesi sane nyina akọ ebio a free first May ekọ no wo na ntwe wo ye na ntwe okumase ba bia opese o ye ni bia wala roma koso ye no na ya no akasa che wo na ntwe no sama ma ne ntrahye emma km fo asasim ebize so ba bewura km asasim a free first May no ekwa ye chena ye ba koma prison for central prisons no mo de anu aduane no mo de adi eti wo mpesa wo na ntwe ebe boa ye am ye fidi ye prison for na wama wo na ntwe no watena fie ana se so wura assembly fufu bia no aka chi se woni nam ho a be ma no ma kiyeme ba bia ha adwen pa ne se we airport fefefe obi be fu wiem hyem oba o se okosantene no efi airport okọ ufa efi odi chem so o me 5 na ko na wo hwe foma na ntwe no de o maye okwan mu no enye kura eti yentimi hwe saa situation no e ma ne enkoso eti wo na ntwe a yeso efiti first May kon e ma ne ma km baby a yehu na ntwe bia ye bechi no ye de ma prison for e de aye aduane na me koso asre se ye be di congestion by no man bi wa ji se me di kan ne assemblyman for no Asia na me de tu o manim o ma kwan a ye timi aba be ye but animanim ya de ye pese ye be eklo emuti na ye yi omo kwan finfini free o na omo so omo de rem abesi kwan so ton ade no so ya clear omo nyina e de free o ti ma de sede a me de tu manim no enie na ma de ba ko a me kan se o ka se omo amu free finfini no free a na media ko no bisa e fa na do mo ko me si me ni baabi a me do mo ko ade a obi ya enye no osusoso a e de ha beba ekwan mu no bi amfa ma no se me ma baabi a na me tu afiri wa me pepa bi di wako na wa de mra hye wonsam begina baabi a eni kwan se wo ye udumadi a me bisa me se wo nya baabi a fuko bi kwan de awa beso so beba muzi enja amro bi mu de ekwan won so ye na eti amra nti ekwan ni finfi de me ni baabi a mu de mu ko me ne mpalifo edi nkomo ye be ye sala market so adwuma but ye nya nwie ya eno nche se fa bra hye wonsam na be gina kwan finfi ka kwam na fa rem beto ti mesre me ni baabi a mu de mu ko na emum o mu fi o de me di twato me maye sam ko fa police for aba bejeje na ho na me se ko wa anko e ma police a chiwo no do ko police station na wa pe kwan bi abedi nkomo na wa san ba na wa baba bejina ho na wa san ba beto ade no ekosi nko no gina kwatia menye de me ya ne se me ba ho a enye me nkwa no me ba me ne me nan fofo be ba na ye duru ho na wo gina ho na ya ma omre se wa siesie hu na fafiri a na maka mo so ma bo hu da wura na so ba ko no
was on tia. As a human, I may buy a more tune for my Kurumatiano, Nebumpa on the Bonuso. As a human, I may have Masantin in the Bonuso. I know the Ujina, or baby Ujina, yet you on a Hona Baboa. Betrow Mawa. Mempai one said, Yen Kienu. But who push me to me drew her? Obetemen Kawa. Timmy say, Ye cast yen free or in a uncle. Say, Ye cast yen free or no one caught no Ujina, so pass also marry. O some years are quite what Ubenyame. Timmy say, Yen I am one. Now you come as no. Ente, Nanya Crabbe. Your airport for fair is you dear. Was here a yama, a month for a person be used here for your airport. Now, any opportunities about Kumasi. Now, bois, ama your man here, and near Mabawa, as when you're Juma, Ayo. Enti, Madame Massy. Ebio, Casa Cassia, a word in bylaw came me. Car about 3 tons, 55 tons of corner. Your best shares are Manukina. Bra, be you no ma and you men on so. Will you no ma and you men on swan, and a pan on so, no apple. Na, who the coffee? And you men, you be person cleaners and so be Ukuma, on be cleaning, a Kumana, Joanna, Kumo so at him. Many men penny for your copies and so on, penny for I couldn't come out. You when you say peace in my team. Ah, you're the big cleaner do. For the period that your mamma, your president, and idea, the person piece of one of my team. Near the cleaner do. Near Jadam track back wall. Na Uncle or more a man, say 1 hour via na Abanka name. Nay, Yura, a word do. Want to implement that thing in Kumasi. Your queries a piece for 1 penny for so Adia first one. Make it say, Indy now, Chimney, no quano. Even Musa in so and so on. Tia Swem, Mumbai, na Yakumasi no, ente, Nanya Crabeshe. Said a bear, Yena, Yenibaji, Juma, Yaba Babidino, Timida Masi. I feel, question be our Pierre Behana, whatever. Yes. Nisem no kind bi na akuti yi. Me yo ni kwan so kasasa entwayi kura entwayi tina meka no. Ma mo nwie mo sem fanto mo nkata mo ni. Enye saa. Hwe saa na eyi baaye regional minister abaaye. Ashanti First ye registered brand o ma register ni ade. E de ye o ma de. Se o pese o use Ashanti First ndi ye wa ade ko de na won se wo ye. E de na won se wo ye. E wo se onu o mutena se say ade ni say ko e bi mpokura na obetimi mpo ade ahye mu kina na nka efe ba o de eni ade ni eni enwunwuna ni ade se mafa o awurade na wo bedi say asem no wo bedi say oh eyi so ye pa santiman ye pesa santiman kama ni ade a wo ye bibi o so wo ye ne kwan so e wo so wo ye no kwan ma na meka no wo de mun kwaso ana monye abusia me to ansem ne so a won say asante odom work ni t-shirt ni mination mo hwe t-shirt na utim say yeah asante odom work the t-shirt ni nyuma ye ready yes na the woman say ye radio tour ye start see media tour ni kakra say de be ya be bo amanfo kai say ade no ye de baso nti no if you pure fm na screen na the screen so how if you pure fm you copy wuntumi nti asanso ade di date e be sanso dia ko radio na mo bia wo asante odom work na de baso nti yeguso stress any support bia mo support any support obetimi aka say o munji we infanto nsu obetimi aka say o munji we enfa mo t-shirt munye bi nkan wo say nipa ne dɔɔso obetimi aboa ye kwan bebre so nti ye besre mo mwa na ade ne de enkoso nenye kama say de be ya asante man evolution no obetimi ahya ase nti we de yesre ye nyankopon de se obia say wa odo asante man wo do wo bu edani duru ho no ma ye besre bo mo den say oba ready bo ba support you abanfo bebre endorse program ye hwem Wo mbajo efremi Christian Edusei me asantini e mfiri asante mampo se hyereni bapa na yesuma asante edi asante achi asante ntwamu da na asante ntwamu da nyame adoma on the 1st of May ye tie Simontin so ni akai Ghana anywhere ase nyina se asante na eye tete no e the same asante na nekura de ese nyini ama asante ebeye dom ye ntai obi nchiri obi na emum no se wodo asem ba ye nso a asante di behia
Yadamasi. Supreme on the Asante Wadom walk, Nami Adoma, on the 1st of May. Baby Abeshi, baby Obia, so Bantama, oh, Patase, oh, Quadaso, oh, Buakwesa, or Johnny, Nafi, and Nantina Bibia, come Asante Wadom, you are Santi Memtimo, Asante Sebu Yao, Bibia, come. Alright, so we shall for Asante or Dom, and you will feel so a year. I think so too, as I said, your body to Dom now, Tina say that I did my first May, a holiday, and so joining a big walk out Master Korea. We are starting all the main city and Nante, and they are share or two fun with them. At your kaka, Dom said, upon you will feel join a trip, join a walk on 1st of May from around the city. Pakushir, Newton marriage at town. Nana Odrone, Ajapa TV, Ajapa Radio. Nyame adoma 1st of May, ebe yo ja e ukuma. Enya sem ketwa na ebe koso waka no. Ye nyina ya use ye wura. Sani amanfo asi afa no de na ye twia pia yo kro na no pa wi ani anwure no na Ajapa TV, Ajapa Radio ya keke ho abom se no ye trase. Ama sa ne ye boni ye nkoso. Atase ye de tu wa ba bia adro no adre se tucha. Na se koso na se tucha ye se beti nteso kokko. Ane wa wo beka ye hene ne ye se be sori aka wo hene ne ye so ye mpa de sa de ye pena asundwe wo asante ba mu ntina ohwe na wo asante wodom ohwe ye ntare ye nya asem kitwa enti 1st of May e dare ya fo fida obiya satini ba biya wo ya satini bo nya satini bo ye tiesi monte so nya gwadi mombe atre pakas atre se sa tembidie no ekoso no nyina no mo kasati akyea me no e se tuotwa se ka na se bo se bu njae dia ewom ye ye hefo work ne ekode na so ye nibre eye nibre ye nia grada no na e be for the stadium 1st of May ya for fida ye wada Thursday ne ye se adwuma die no we started from stadium na ye Roma is market ho ne Citizens Park ne namua ne akofro overhead no ne namua dumua ne gura bantima ne gura mua ne akosi abreport jansen ne gura mua ne siso roundabout ye ne nam crop mua ne afa S54 ne namua ne akopie manhia ye nya pie manhia na ye de petition koma ye wura se ne ekoso no adru blast wo manya wo maye kwan na yente sasante ye wodom ye wo memma ye wo sikafo ye wo dibdifo ye tete ni patete bi a wo pena ha bia no ebi wo ha enti enya ngro ye 1st of May Ajapa TV Ajapa Radio ebe wo jia enti ye kara asante wo dom a wakete say kuma pema apem ye say e frɛ krobia asante kotoko metema ne ye ukuma pemu a apem abeba enti when na wo 4000 na 1000 so die kire enti Satini Bambia Nagana ni more money to man t-shirt. A man for a touch near Shediache. To speak with Usikaba, some toti, some metropolitan musu, mesoto drinks. Just a nyasam to Thursday, 1st of May. Adania for feed into Piada Ghana Mamu in Amoma. Na Adana di Krumha. I think about it, I think I will that. Yes, yeah, Yabua. 1st of May. Evasia. Yes, endorsements ni bi so na oyɛ de ohwɛ utimi se ade a ɛda nipa akoma so pɛsɛ obi a pɛsɛ obabi nti ɛbɛsere ehia nsuo a ɛbɛsupport wɔn a wɔkɔ ehia ne wɔn bebree nti wɔn wa na yɛntimi nyɛ de enye na me number ne go screen wobɛtumi de any support bi a yɛde afa hɔ na ɔde ade odi aba we na yɛsrɛw ɛbɛsrɛw kwan bebree so a wobɛtumi aboa yɛ na meto ansɛm ne so a mebɛkyerɛw video bi a ɛkɔ viral yi pa ye abanti bi oti moto so na osi ye gba otu mfu abrem o de ye hwe bi Odumwe wabramo Mudenio wabramo Mudenio wabramo Umani dino wabramo Umani dino wabramo Odumwe wabramo Mudenio wabramo Mudenio wabramo Umani dino wabramo Umani dino wabramo Odumwe wabramo Mudenio wabramo Mudenio wabramo Umani dino wabramo Umani dino wabramo Odumwe wabramo wabramo Mudenio wabramo Mudenio wabramo Umani dino wabramo Umani dino wabramo Odumwe wabramo
aha video na akɔhwɛ yes ɔsi yewura wabrɛ mu ayi wabrɛ mu ampa wabrɛ mu mutusu afei aberanteɛ bi wɔ hɔ sɛ wosɔ ya mo sɛ kem bia ni Ghana na ade ntina afei deɛ mo pa kyɛw sɛ yewura na nkɔka bɔko ase ɛwɔ abrɛ tututuo ne ade kɔ so ade na mpɛ sɛ yewura ne ka nti no saa pɛpɛɛpɛ ɛna tie na kyerɛ sɛ wotumi sɛ yewura deɛ nka agya nneɛma bebree ɔma mbɛtumi ayɛ dɛ a ɔyɛ anka ɛbɛboa santeman nanso ebi mo so pa na ayɛ president wonim a ɛboa Ghana man ne ade o nanso president yɛdi yewura atɛm nkɔɔfo a wankasa wabɔ ɔmo paa na yɛdi yewura atɛm wayɛ di nti ebisa sɛ wonte yɛ anaa yɛba bɛto aba no voice yi ba abɔnten woduru bɛnhyia bɛka sɛ saa voice no nyɛ wɔ AI nti wopa kyerɛ sɛ wontumi mmɛka sɛ ɛnyɛ president wontumi mma out nka nkyerɛ sɛ oh adeɛ wei de bi ne mo hwee nyɛ me a president woantumi anyɛ saa de no deɛ a mede wo ho yɛ a ɛsiane sɛ baabi a ɛdidi wɔ ne ɛnyɛ dɛ yɛnsɛe hɔ nti asɛm yi mesrɛ wo the first me baabi a wɔ bia pull up in your numbers let's come and support the movement and then they can mesrɛ wo subscribe na hyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a medɔpe video bi a wo nsa bɛtumi afɛ meda sɛ wohwɛ ni makra wo